Donsia abogana de shimai ya mobibia achima mwakwaba deba ahenkan adiokunu miensa achipo miensa kasafidie esuo ene aya wehumo bobo me ne de toso edu enson afimpinu ene adionu emienu mu ebreso esa ensama wodro asamufu agina tenten asamu no yade ebabesumo na ensam yi yaboabo ni nyina no afri kwadwo apaw newsroom bebi ametie yi eye eno ekua afrankoma studios eno batampa ni studio na yete a ensam no ya betwe ne srane abasa yade mu nkyerɛkyerɛ mu nyina da abesumo na anope yabusua ya bone bede edoso papa ne yadi mu akotin ebi ene se mampeni abedi eche Dr. Mahamadu Baumia ni nomination wakoko file na abusua wakofile ye no ensema wadi tu dwa no ese waso ene wakakire mu nkyeremu anope yade eba ewo ensem foforo mu so woni monyamfo samuo wokujeto ablakwa wadi atudwa kyerɛ mu sɛ mampani abedi eche Dr. Mahamadu Baumia wansase wodi mampani ewo maimu ne nti a wakasa no twen waso wo beti emu ensemo Ghana kade ehun sensem nei wodi ayira na wo kwa akoye bia ne wo betua sika sansusu anase wo koye foforo so a enu so wo betua sika nti abusua emu kyerɛkyerɛ mu ni sika wo betua nyina no ne penifo bi sɛ yente so twen waso niente a wamo kasa no beti bie anopa no sia akan kase nti ye bekyerɛ so obosompo ne de ani akyerɛ mu ewa aman kuro so aman foforo kuro emunsem Greece man ni mu ane ye bekwa awra wosam ne amanebo a eba kyerɛ mu sɛ enipa maako wɔ ha ba bia wamo da wɔ Greece man mu no emuoden papa sanyankopɔ amemu a ansha wamo ente asemde ena no pedi echi abefo ntentan kase ne so Facebook aya Ahenkan 93.3 FM wudu wa na wa like wa share amofoforo so nya bi ahwe afa wa dwenkyere nfa ni nyina egu abresem ye bekenkan ade amawo YouTube live on so ye demu live Ahenkan 93.3 FM eni ye twa ye ho frede enya sem ketwa wa dwenkyere no fafa mai so 0594 841044 0594 841044 what the fa was wa ya bekin kai ni nyina ase ne wo tworo no ne ye nyi bi mfrim emfa bi enka ho anopei anasie no enko ema eye rich drop natural mineral water wa madaro ma wa maso ya sensika fem afei kwesi da wo kyena nyame ya doma eye ejane mu nyina eda enti Ahenkan se ne ye ma ye nanom no sa pepepe ane ye beye ama ye janom ebresemo emu kyerɛkyerɛ mu ye de betu edwa busua ene anopeyi wakenkan for magicwa me bete setesem betwe ne srane abasa ama wo medin ene maame akuya janewa afei abusua ensam no ni nkyeremu ene ni fitiase eni ya shansam na se ayekopiem wo ewo NPP amayoko nafa abusua semigusu amene wokasei wamu gusugu ahoboa so a wamu toto wamu niema sane ebe ya wobubu obosome ne de toso enan wombekwa akoso santen etu ahene eni esi ahene wamu dam amayoko no wamu dom kokromoti ebe kotintintintim na ne woma yi nipa baako a wobegyina amayoko nanim se frankatuni afimpinu eni aduoni nan abatuo nim entimino kase de nipa maako edu baako no woma yi omutie pie na nipa baako edu baako na wamo ayi omutie pie nsa brede ne emienu wamakwa file wo nominations a chese wo mani abre wo mu kire se wo mu gina mu pampen se boliga drug no ede ye wo mso mpese mampani di brand wo mu di bie na Dr. Mahamadu Baumia eye Ghana ye mampani abedi ekire empempren watu nanim to pe ase wonya ya wo betu franka ma NPP amayoko no ne santi fali wakwa fa bi enrada ana chese wadi ni nyina kwa ya nkratasem nyina wadi ni nyina kwa ya na
wukopie mu ankran pumpuni mantemu asalam dam enra da na nya asem ketua sania NPP amayoko no wamu bodompem ene emrahye bedwafo a wodro wamu di mu bie na wamu tai Dr. Mahamadu Bawumia kire se kwan bia so no wankọ na wankọ filing nomination ene ensama wodro susu de wakoye no wadi bi atu dwapa na mampani abedi eche Dr. Mahamadu Bawumia kasa yemu ana wo kire mu se wo besra NPP etu ahene ene esi ahene esa brane so a wamuntu aba no ema no na sadachi bia wo beye mampani e wo maimu a wo se wo de nsachira ya wodro pina na eba wo maimu wo chem se ye nokure ese wo ye mampani abedi ekire mum na so ani nsini wo kwan ese wo no so wantimi ni mampani efse wo no ankasa no wo wane botaye ani nani so di hunu a wo pese wo de boa wo man konkron Ghana enti se Ghana ya hwani yatimi ama no ho kwan dia ani nani so adi hunu ani ne botaye wade ni nyina begu apon so ama chese wo man Ghana yensusu yatimi atumpon wadre na Dr. Mahamadu Bawumia to ne nsem so ana wo chem se wo hwa ni susu ye ni timu po a na wo pese mampani na Dankwa Akufo Addo na nhihye ya wade egu apon so ni nyina timi sipie enu ti na wo be ye ni mampani abedi ekire wo ba ye su wo kire se nokure wo ni abro wo bon hu modi ye pa ma digitalization ni nyina ekoso enei wo kire mu se ayaresabia wodro na ne ye sisisie sa ayaresabia ne so ekoba ne se butupnum wo mu hia enuro ade agi obi nkwan ne wo mutimi frɛ kra na kyese zipline drone de sa enuro ni biaba wo se ni nyina ya enhyehyɛ ya eboa ema kyese pomudi nsensem ekonkan na emom so wo no ba be ye mampani ya sansa kyerɛ ya ya huyi wo se ebegyina ne naso ye pani ya pomudi ya so ye ebekoso wo ho ehumesua ni edisua ebekoso wo ho ani pumtutuma wodua ewo wo man mu nyina ebekoso anu ti wasra Ghana force wo monkai pa wo bebo dom NPP amayoko no ani ebese enfihia no aduonu mienu eni 22 years na kyese enafom empo mampani dada eye John Kufua Apensukura no na wo ye deputy governor ema wo man Ghana ye Bank of Ghana eye sikakrabia batampani ye wo man mu ani wedi di branso wo wada wani di brand ye wakika wasi bebre na wedi ani nyina da di pefe asise di tumi ehye ne sa e wo man konkron Ghana mu a ani Ghana fo ye behu pa ese wo no wo pe empumtuo ama wo man Ghana. I brought honesty, hard work, dedication, and discipline to my role as Vice President. We have also created over 2 million jobs in 6 years, more than any other government in the Fourth Republic. There is still so much more to do. I have my own vision for Ghana. I believe that it is time to move Ghana to the next level by building on the foundations we have put in place so far. Together with you, I want to see a Ghana where we leverage technology, data, and systems for inclusive economic growth. I want to make Ghana the digital hub of Africa. I want us to bridge the digital divide and apply digital technology and artificial intelligence for the transformation of healthcare, education, and public service delivery, amongst others. Abusiani aya Ghana ya mampani abedi ekire Dr. Mahamadu Bawumia awo kire musa wanu oba ye ni kwadie pepe ya koso wo man mu panti na ni din efini kikawa bia ni ho ni santi etu ahene ni asi ahene a wo mo NPP amayoko no mu ebra ne so a wo monto abama ne wontu franka enu achi kurafi pinu ne aduonu enan Ghana fo soso yaso ye bekoso santin kokromoti power akwakosa akasa wasi eduru wasoso ayammo ye homoden asi ebetimi ato aba amane nsem ana wo kyerɛkyerɛ emu ono abusua ya toaso ewo ensemfufuro mu a na mrahye bedwani a wo no ton abato empeswaso woni monyamfo Samuel woku jeto ablakwa ane wano de wote se Dr. Mahamadu Bawumia mampani abedi ekire wa resana no resane brofo de kansem de ekire Ghana fo pen wose wanu wa yamra sebedwani e wo pempumtuo
enti se obi etwa sa na echia wo se wotimi tene no efise ne wo atwa sa na ebusua wonim se na echia chia enu ti wo se Dr. Mahamadu Baumia esana wo atwa na achia panti wo hwe ne wontene tene no ne entia woni monyamfo samo wo kujeto ablakwa wo sia ne wo kasa ensemi wo kire mu sa afimpinu ani edunsia ni mu ebra na NPP amayokuo no wamu petumie Dr. Mahamadu Baumia gina wo manan mu every sam kan sam na dada te say wo adigu Ghana fo yetrimo enu kura na kan hu bia ye kokotro aba ema no nanso efisa tumi beka ne nsa ne nsam a wodura waka ye nyina twa afeche wo hu ba bia nsam na fa se wo mu ko benkum wo mu ko nifa woni mwanyamfo sam okujeto abra kwa kire mu se ensam no wo hu ba bia fa na eba no wo man Ghana amayo sam ani abakosem a wose wanshada ehu mapeni abedi ekire bia wano ankasa ne nsam akekire na abane na amachese na ewaje ne ho kura wonye ese Dr. Mahamadu Baumia wose nsam a Dr. Mahamadu Baumia di tudwa no ene ne nsam na se etwa ne ho na ekotia no enti ene wo man Ghana wo ba mu a wo bia ne wa wode mapeni abedi ekire nsam wode ya asem so wo bia hu se ensam ya okanyina no eya agudie enti yeso ya fa na agudie enti wanya akwanya no kura no wo frusi pieni apa ensama waka nyina waka na ne Ghana fo so yetete ye manchua na ya sire se ye huni sa ya gro ana mapeni abedi ekire edie enu ti wose wo sire pa esese ne wu petumi ewo eya abamu na wo kan sama ya na wo hwese ensam na wo kan no daachi bi ankwakyekere wo hyabo ya na wo hwese wo bohye no wo betimi ensoa ye ama Ghana fo wo bia ani age adaachi bi no enkofo wo yeleni wo ha bia ma enu ti wo kan sam na no wo hwe ensam ni ye wo kire se Dr. Mahamadu Baumia ne nsam bia wo kan ye nti enes wo sole ya no pa na wo kokoso TV wakokoso ni radio no watese ye ebonechi watese ni nsem bia waka ye ni esentwafo aka ne pene wa pilai na wedwaila ne wotimi dum TV ni kura every mo woni monyamfo sam okujeto etwaso na wachire se wono wonim se wosua waba ma yosemu na enhye dan chege enso anya kura ne nanitua ehuni yakoso ewo eya amanyosemu wo huni yakoso wo man Ghana aban mu anu ti wo besre passes wo bi epetumi a ma won kogina baabia na ensem bia eni kwan so wo keka no wo ko ekeka ebewi ase na sansem ne etwa nechi emma wo se anu bia na ekoso Dr. Mahamadu Baumia epenswe anu ti no epenifobia wo mutan nechi kura no nim na ne wo yensenture ni kwatena kasafidie so kwatena TVs na ye wadwen se Dr. Mahamadu Baumia wo bebo nechi pene ni ya twetefoni ya frɛ wo ese ne wo ba bekan enya de ayeni agye wo anu ti wo kire se wono wo gidie pa ese Dr. Mahamadu Baumia na nkasa wotena wo na ne nsem bia wakeka ye ya hyase ese ye ebo akire ne kasafidie so ya hyase ese ye ebo akire ne TV so a wonim se ne yam admission ne pa na ne yam ehye ne soso no enya adeketo a enya adepa enti one day wase ne nsem nyina waka no Dr. Mahamadu Baumia wo man Ghana amamuo mu no ene abakosemu no wadi Ghana fo hwamo papa. Baumia, as you know, has become the butt of all jokes. If there is any politician who Ahenkan use against him, I don't think that in the history of Ghanaian politics, any politician will come close. I have been following politics actively for at least 2 decades, even though I may be young, but at least this fourth Republican dispensation, I mean, as a student leader, as an activist, we have been quite conscious of the political terrain for a while. And never, perhaps you can also say that it's also because of the, if you like, unguarded nature of his statements. He really went on a frolic. He was totally unhinged. I mean, some of the things he said, I'm sure he himself cringes when the video is played back to him. So I'm not surprised that every now and then you hear his collaborators, his conspirators, his accomplices criticize TV and radio programs. Oh, why are you playing those videos? We don't want to see those videos. See, in desperation for votes, we should not take the electorate for granted. Abusiani aye woni monyamfo samwo woku jato ablakwa na enwechi anu wadi tudwa wotre musa wono so kai mampeni abedi eche Dr. Mahamadu Baumia esa bosha washe bebre pa na bebre na washa ye ne so no bosha na nkasa wo man Ghana mu ha ye nheda hu nani so enti ansa na wo befru simpie ni apa
edi bo shafufra to dwan won hwese ne nan wo hye no enra wo hye no wo betimi edi so ama Ghana for so ho atono wo to so na wo chese yeti wo man Ghana mu a ana Dr. Muhammadu Bawumia wo be hye bosa etu a wo do ye tete so taxation ye be free mu na ne yako production na so na nu ya mra hye bedwefie ene tax etu ma miensa yam prince ya be prince yam prince ya be prince ko wiase no na che se wo mu nyina ka omu abomu apene so a sa etuo ne eye adwuma e wo man mu abiem wa man Ghana mu ane ya wana che se Dr. Muhammadu Bawumia wadi bo hye bi betu dwa ne wo kire mu se ma ya bosome so ane sanitary pad ya de asiesie ye ho ya ba betete so ene sanitary pad bo ahwira kwasoro ma che se ma ya timpimpen kwati ahaso pa bosome ne be so ane wo bi adwen ho nye wo bi mbo ye nyina ya adwen ho me beti sike ade akwakoto sanitary pad ma ni bi kura ye wo wa na watwe ba ko na yade adane ye ho yade dane ye nsa no sa na watwe ba ko no kura sanitary pad ba ko enso ebise wobi wo edu wa ba papa nti wobi kura timito miensa wobi susu timito mienu ane wobi wo kura ne ye nimi sanitary pad ya ye nimi wono no woto a emwa no enti niya wana nim kura na sanitary pad niya wana nimi kura no ebi ni nam 50 cedis ebusuya ebi su kura kwa na nim esensa enti wanu ohwe sane ane de ne tie na 1% bedwema na sanipem ne hu na nim bekwa akogwa asenti ne wose woto ne wana nim sa no na wadi siesie no ho anu so anhyeda nurse wo mu enti woto na chese woto mienu no kura ema ye brepa na so kura ma na sentemo ema bia sori waka ye wo ye kire musa etu a ye de ate sanitary pad so no ye hwe na chese yenyi free so na enye ye photo nye ne ye kan ye ase e bese busumi bia ye chima anasa busumi bia ye dane ye nsa wobo ade a wobo ni wiase wono anu wode kan wo na afedie ekoba ne sane ne busumi ne ba beso ane ye yam hyehyen se sika ye de kwa akoto pad ye wosoro papa anu ti woni monyamfo sam okujeto abrakwa eje musa Dr. Muhammadu Bawumia wo be kan ye ensesa niema ni nyina ye betete so afe ebua ne kwa ne sa ekosoro nti wo bisa wo ensesa aboshe na Dr. Bawumia be hye ye say we are moving from taxation to production sa aboshe no afahin atonso ma na be bia wo bia no wasra Dr. Muhammadu Bawumia so womra na wo meyi ne ho ano. This is the same man who promised us that we will move from taxation to production. You remember that? Yes, from taxation to production. What has happened to that? Now, here we are, more taxes. Only recently, women are demonstrating all over the country about taxes on sanitary pads. I remember when we rolled out free sanitary pads at the Ministry of Education. They called us names. I remember what Samia Wuku said, my own good friend. Yeah, very bizarre statements. That no, we should watch it. Probably there's some demonic intervention. Very outlandish attacks. Now here we are. Ghanaian women are saying that, look, you promised us moving from taxation to production. And Bawumia actually said, he himself, his own words, and that video has also gone viral, that we will take off all the taxes from sanitary towels. What has happened to that? Ebusia wani manyamfo samo woku jeto ablakwa nothomra shebe dweni nene ana ekoko tiegia ni yetu osuo ewo ensemfufuro mu ayekokopia mu ewo Tano South abatuo empeswaso New Patriotic Party eye communication team member awon wo wache se wogina MPP anamuo ekasama wo masam nya to form anani wode atudwa bibisu nkoya ne wogina ne wode mu nkyerechire mu nyina so atudwa ne obi atiase Yewra Joshua Asante wode atudwa wo kyerɛ sɛ National Identification Authority NIA wamu ye Ghana card waso obom omomoden esa Ghana card ne sane ne ehun hyehyeye na kwakodoso ene kura wungita Ghana card bank kura wuntimi nko usi card bank na ukwa ya Ghana card kuro ya ye behia enti nyumadi ahudro pina wo maimu ene ya de ni nyina hye Ghana card mu enti Ghana card enwa ne yedi di dwuma nya sa aka wuhia kamenyi ni sa mo frantotofe wa ya wo mo
aban yi begina se kwan bia so wo so wo nya wo Ghana card eye wo identification code wo mutimi nya bie na se Ghana card no ehu ehia ye pa ye dane dasitena mu yegusu wo man mu a ye Ghana for de wo se card no wo bia so timi anya bie enu ti wo se wo sre National Identification Authority eso wo monhwane ne Ghana card no wo man konkro Ghana mu wo bia susu entimi anya bie enu ti wo besro mo person kebetimi na kebe yi a ene premium registration centers awodo no wo monhwane ne wo muntimi amie bie mu na wo bibia so timi nya Ghana card ni bi wa fa kwan paso na wonya ne Ghana card ye Joshua Asante atwane Samson wo kire mu se wo ka ni se no na eniema bi koso wa National Identification Authority ene Ghana card ho sensem a waso no wotimi di nanu etumu bie na nanu awade tumu bie no wo kire mu se nei Ghana card ni se woni bi kura na wo kwa akoya eye bia yesi yankwankoya no anye bi na afa na ne wo so kwa akoya Ghana card de ne wo de ka wonso awo Ghana card ayira no wonso so wo de kai sa wo de na ayira no e wo sa wo kwana replacement yetimi etwa foforo so ama wo na foforo na ye betwa ama wo no anu so wo de ni nyina ho ka wo de kai ye papa na wo kira mu se sa wo ni Ghana card ni bi kura na afa na wo kwa akoya wo de a ene ebo a ye beji wo sika ye beji wo aye 280 Ghana cedis na chese enka ni titisika no 2.80 ene na wo ba betua ene na wo betua na chese ye na ma wo ebi a wonsu wo bi enso wo de na yira into replacement wo kwa akoya foforo wonsu de ne ya 110 Ghana cedis na chese enka ni titisika no 1.1 Ghana cedis eno ana wo kwa akotua na eno na ye Joshua Asante wadi tudwa wo chem se no kure emu odempa sika National Identification Authority wa moje no emu odenti wadi na no tumu bie esre esenke betimi na kebie yi a ene wo sre penifo apa se wo mo hwe na sika wo moje ansakura na Ghana card no wo matimi aye no wo mo tete so na akonya ni medem no wo bibia woni Ghana card ni bie wo mo so wo mo de ayira no wo mutimi enye ebi National Identification Authority omo bie akonya ato ama omo abo pese e ka premium na nje aho hado so na se ebia ntempen so no omo epe Ghana card ne de omo dwuma bi aya de bia mu fi se hu hi omo aho hade so pa no se onye card ni bi da 280 Ghana cedis akane 2.8 me fi se eye na campaign for de bono ba fam kakra ka me fi se nso be boa pa esan se wo hwe ene Ghana ha no ye ndada akona badie ne ye various financial transactions no you can do it without the National Identification card NIA card no say medical sre NIA ni mpanfo no say be yie na say nka be boa pa na nka wo no emra fam say ne be ya afoforo na omunya nya Ghana card ni bi no ombetumi afase akonya so Ahenkan FM Abusiani Ayeye Joshua Asante New Patriotic Party Communication Team Member Tano South Abato Empeswaso Nani Krokra Mono and wadi tudwa wache musa wa best rempeni for pane Ghana kanu kwa yebia district office wane wasa wakwana kwa ya wodie ezo ube kwane wama anye juma wachina wama anye juma na de chenti na wudi musa wasu wa besre esese ne wamde atudwa sa district offices awodo no ane yenkwankwa ya Ghana kan wamu hwese dan de nyina no ewo madwuma wamo ye na bekọ no wano na nkoba ne so obi bekọ akoso na wasansa ne chi abefie no wakoso no wasan ne chi abefie ekoba ne sa eya na ehadwen enu ti se ne eya district office ane wamu ye adwuma ne dia wamu hwese adwuma ne bekọ no wano ane wadre eso na Ghana fo bibia nso so atimi anya Ghana card ne bi ne dwumadi awodra ye di ewo maimu no wamu so atimi adi ebi de ye say do say the premium service number no ewo various regional centers eno kra no any district level no by my say dey say aban no ena ye no mo no modern say hwebe no other local centers and I say district level no so say be ya timumfo kakra no so a enam ne mo ba ku mienu miensa bi ntino omo nsa entimi nka card ni bi no so no omo so benya ne ahohare so na enkonko yes attention na ebe call for premium no because kono ye jiska Abusiani Joshua Asante Tano South ene na desre de nyasam ketwa ne ni abiri hu eye papa wadi atu ejaye jinani nsemi so na yato enkrana Rich Drop Enterprise kofa baye a wamode Rich Drop Natural Mineral Water
ana fe Rich Park Natural Mineral Water abadwama so na Rich Drop Enterprise yenimom dada yenimo pan ti sene ye kan ya asemi ni enim na wia no yen so kane ahwe nenim yen fa ahwe nenim osum se me hwe se ye ono aye ni dada nti wo ba wo hwe ne nante ya hwe se ne wo to ne nsa wo den out mu sa asumesi ya wo ba die ye kue gya ne wa na eba no enya afa ne ne wo be so kane ahwe nenim se me ko hwe se ye ono a woni me dada nti no me ba kura na esum kura utimu sa one eba no Rich Drop and Enterprise yenumom dada enkane no na ensuo no aye Rich Eyes ene wade afa abafu kwan so adane mu asone so ade ahodindro ahyemu ema enu nti no aye Rich Drop Natural Mineral Water ana fe Rich Park Natural Mineral Water wote mineral na chese kire we bon kaye se ahodindro enso ahye ne manti wunya nso bi agu ni pedwane mu a ebeboa ye pa enye nso bi a ne anu mu enso bi wo benu mu adwe na ne de typhoid eba wo benu mu awie na enhu sunsanso senya bebre so Rich Drop Natural Mineral Water any Rich Park Natural Mineral Water de entesa wo yo odwadini na woton Rich Drop Natural Mineral Water enso bia ene won fa so no edo so pa fi se wunya dudu dwama so ana saw unya de koya nasa enti da mu no ubo homodin ya obetimi aton pa enya ho emfaso nsuo no emu ode ahodin dwo so ahye ne mantini adwama so ya je atumu a chese nu ana ekwo mo amotonton wade soto awudro mu so uji bigu a ene esesi a na chese esa na woje foforo na esa na ekosa Rich Drop Natural Mineral Water ne Rich Park Natural Mineral Water ensuo asoye hweye nuro ene yeduane so Food and Drugs Authority wama jia tupsa ekoni pedwane mu a eboa ye pantino ewo pani dodo mu ani achema boabo ye wo Peace Town afa kaswa susu kaswa CP wo benya enso ni bi ewo ho cheche mubu anasa wo pedodo na tuntu bese oni mpenifo enso ntwetwe nkomo a wo betimi afra wom emei so 0241666508 0241666508 Rich Drop Natural Mineral Water na wajeme so say always rich always pure Rich Drop always rich always pure not say ye kwanisa na Ahenkan FM wasi ade yo ye kan ya na chese ye de bia me kasa wunua wo mu aye ni nya ye ba ye mu agi yatum ye so ye agi mu atum enti no benkum dware nifa na nifa so adware benkum nyame ya adoma wachna aya ye wo humobobo so me ne da toso edu enson wachna eye edasronko ema ye janom wachna ye ejanom nyina eda enu ti Ahenkan FM se ne ye ma ye nanom no sa pepepe ani ye ama ye janom mo ankwa ma ye buada o ejanom yadamwase ejanom yadamwase a ensada ne santi Ahenkan FM ye de entoma abo eye Divine Victory Hospital for diano a watchna ye di free health screening hye so ama ye ne janom ene ya so ye ha na ekoso Ahenkan FM ye nim ha chima boabo ye nim ha na chese dwumadie ne ekoso enti wo ye ejana wo ye japa watchna wo so ya na ne waba na waba hwehwe wo ni pedwanim ejanom hu hia ye pao enu ti ne ye pese mo behwehwe mu ni pedwanim se ne ebia bibi enkoye wo ni pedwanim ana chese ye hu na sa de kro ne aboye homodin asia no enya sane eti what wa shana bibia hintan ewo ni pedwani mo na daachi bi kofa asema ba samsusu de ba sane eja nifia eja onifia wo ensempi na nesisi ewo fie nti eja no watchna any free health screening diabetes ye behwehwe mu sanso na mojamroso ya de ahodo pri malaria nya free health screening ye hwehwe ni pedwanim ahwe yade a ehintan ewo mu ne ehintan wo mu ne etimi aso anu nti wei fa ye hye na ye de ahye ejafo ni mu nyina animonyam enti watchna ejafo ni mu nyina ye papa ni mu ye jare mu nyina ejapa oba no waba behwehwe wo ni pedwanim kama eso ede ama ye ne abusua ye tena to esam ne so na ye tere so bosompo na yakwa kopie mu ewo Greece emai ni mu na abusua ma ne boni awrewosam fi Greece mai ni mu ba kire mu se enipa maako oha enum 500 ana sabrede
wa mo ho ya atochima ewo eye Greece eman ni mu na wa mo ho a atochima enyina ne se enipa maako ahanum 500 na chese womu ye omadu se womu etu kwanti akwantuo na womu tuo no womu pewiem hyen womu susu a womu peka womu susu a womu empe bicycle dade ponko womu pebi ne womu pene se womu fa ensuo suo na chese wometimi akopie mu ewo nkronkro awoduo no na womu gusu a womu nam ensuo isu a womu kwa na ne bota womu tumu editi kwan no edane ye edane ni sa nipa womu nyina no womu etutotuto ensuo ni mu amane boba kire mu se ema ka ho bie emema susu ka ho bie afa enkwada enso ka ho bie na 500 ne kura no womu chaisa wometimi ayi bia nipa dodo a womayi no womu kire mu se emu be se aduosun enwotwe 78 ana atwa nananum ewonse do womu so womaka ne agunso ni mu ane eye UN refugee agency womu chese womu bom humodin pasa sanipa ni nyina no wombetimi ayi wom afais womu bom payeso wombe yi wom no na womu guso eka atiasefo eho na ne wose ade ne kwa yade sabia yetimi di ne womu akona doctor fo agina wom so na womu chemu se efi se boat yi edani yama nipa egu ensuo ni mu no eno ada na chese amani boy eba mountain so awom chemse na womu adudu nyina womu wo boat no mu no womu ibe se 750 wa hanso ani aduonum ana chese womu egu mana ne womu tu kwanya fofie wanto attach se ehyan anase bota womu timu no eno so adane ama womu nu padodro na atwa nananum ewonse do na penifo awodo wo Greece man mu kire mu se enya wani ne edikan ane esi afimu akoso a ama chese enukura so akoye arewosam antini womu bokoko sese ne akwantu eba wani so na wo pekwan bi ato a wombe srese eya na wafa ekwan pane so wo bi nkasam obi fa enso so entu kwan na bom no womu sre pepa sese wonam enso ni so na wo hwe enso so atimi abo ho ban ye pase ne be ya atorenchem ani arewosam yi entimi so enkonkosi chese enam so kro be ne mpenifo bi a womu so free Italy man mu kra dia tudwa a womu chem se pepi wo bi etu kwan a ubisa ne se wo kwan wo me pese me kopie mu ewo Italy man mu wase womu de womu bie womu samu banko a won beje wa tu na mom wa ho ban bo ho sem eya na ehu esu hia womu panti wo ba na wa hwe abo won so wo ho eban abusuan ye gina we so na yade anopa no nsia kase asemufo asemu ema ye no akenkan ni yade esi wadwinkyere mienu miense bi eba ye no